Baa twerɛ so ha. Berɛ a me nua panin a na saa berɛ no ɔno ne ɔhene a ɔwɔ twerɛ so ha, ɔyɛɛ mmerɛ a na ɔntumi ɛnyɛ ɛnni ne dwuma sɛnea ɛsɛ sɛ ɔdi no, na abusua no hyiaeɛ a wɔyɛɛ sɛ memmɛhwɛ akyiri. Berɛ a mebɛduru ha na mehwɛɛ sɛnea twerɛ so tebea ɛteɛ no, in fact mampɛ. Mede too me ho so sɛ mɛsiesie me kuro no na mmoa bi a me manfoɔ hia no, me ara mefiri me pɛ mu maboa wɔn. Ɛno nti, mebɛduru ha no, na wɔn nkanea asɛm nyɛ nti mehwɛɛ sɛ mɛma wɔn street light bulbs na ɔman no emu ayɛ hann. Ɛno akyi ɛna mehuu sɛ kuro ha nso security biara nni ha. Wonim sɛ kuro a abɛhyɛ akyiri saa no, bere biara no yɛ a na emu nnipa ne mu mmeranteɛ yɛ akakabensɛm nti no mehwɛɛ sɛ yɛbɛnya security ayi nti mehyɛ de too me ho so sɛ mɛsi police station. Ampa ara yɛahyɛ aseɛ a yɛ Nyame pɛ a bɛyɛ abosome mmiɛnsa nna ɛwɔ yɛn anim yi, yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi awie. Emu hɔ ara na akɔkora no a mebɛhwɛɛ n'akyi no ɔtɔɔ fam. Nti berɛ a ɔfirii mu no, na mehwɛ no yie a ɛbɛyɛ na ɛsiane sɛ ɛnyɛ akonnwa ketewa, ɔman he na dɔm ɛba abɛgu ha, na baabi a hɔhoɔ koraa ɛbɛdwom ne hɔ nti no, yɛsɛ saa na ɛteɛ deɛ a, ɛsɛ ahemfie no nso mepagya si hɔ. Nti ɛmaa police station no metwentwɛn me nsa ase ama mede bɛyɛ afe esi ahemfie yi a mo ara moahu yi. In fact, wie ahemfie no ara na akɔkora no ayie nso yɛyɛɛ. Berɛ a yɛyɛɛ ayie no wieɛ no, ɔman no huu mmɔdenbɔ a mabɔ ne sɛdeɛ mekura ɔmanfoɔ no, wɔyɛɛ sɛ sɛ wɔn ansoa me a, wɔn mmɛ kwan sɛ abusua no bɛpagya obiara. Nti ɔman no ankasa na ɛbɔɔ tonto ma yɛyɛɛ ayie no wie na ade kyeeɛ no, yɛpagyaa me. Yɛpagyaa me nso anso hɔ a, na ɛyɛ sɛ me dwumadi a merediɛ no, ɛsɛ metoa so. Ampa, wobɛhwɛ seesei, ɛɛ yɛn hɔ clinic, sɛ ɛno koraa sɛ yɛkye compound sɛ yɛde wohu ne tebea. Ɛm kye compound a ɛtɔ da bi a obi yare koraa na ɔkɔ a paracetamol koraa yɛnya ne yɛde ama no. Awoɔ ka obi ne yɛde no duru hɔ a kyerɛ sɛ na ɛnkɔ yie. Ɛno nso ɛyɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a mɛhwɛ sɛ yɛbɛnya hospital ɛyɛ abɛɛfo nsanoe a ɛnɛ ɛnɛ aban ɛresisi district hospital de ama district biara yi. Mede ato me ho so sɛ nso mepɛ sɛ meyɛ hospital a ɛkɔ n'anim a ɛyɛ abɛɛfo ɛde ma me me man no a ɛm sɛ mobaeɛ yi mokɔ ha mobɛhu sɛ adwuma no ɛgu so a yɛsɛ blocks a yɛde bɛsi dan no nyinaa no yɛayɛ dɛn yɛtwa wie. Ɛno nti ɛyɛ me m'ani so ade hu sɛ me manfoɔ ɛberɛ nɛ mayɛ ɔhene a meda kurom ha ɛyɛ twerɛ so mehwɛ twerɛ so so na mesan hwɛ ɔdawumaa so a ɔkyeman benkum nyinaa nso mehwɛ soɔ no na ɛyɛ m'ani so ade hu sɛ mɛpagya me man ne bi aka sɛ ɔkyeman ne Ghana man. Ɛno nti na wobaa mahu ne ɛmu mu. Na project no a woka ho asɛm, hospital project, sɛbisɛbi na sika ahe na wopɛ sɛ wofa hyɛ mu? Seesei hospital project no a ɛwɔ hɔnom no, ɛberɛ a yɛmaa wɔn a ɛyɛ adansie ho nkonta ɛbaa mu no, ɛyɛ sɛ dwumadie no a yɛde asi ani so no yɛbɛwie no, na ɛyɛ aburokyire sika a ɛyɛ dɔla ɔpepe baako ne fa, which is $1.5 million, na ne yɛde bɛwie project no sɛdeɛ yɛrepɛ no no. Na police project no nso? Police project no deɛ, seesei baabi a yɛduru no, ɛfa aka no deɛ, ɛnim sɛ yɛnya yɛn ara yɛha sika yi ɛbɛyɛ 200 a mpem ahanu a 200,000 Ghana cedis a yɛbɛtumi de awie. Na wo palace no, modern palace wei deɛ mepɛ paa. Mahemfie ha deɛ, ɛɛ masɛ sika a yɛbu nkonta a ne nsɛɛ koraa no. Asɛ Ghana sika bɛyɛ million bɛyɛ 2.5, 2.5 million Ghana cedis a mede ayɛ ahemfie no sɛnea mahu no. Ɛno koraa, ahemfie no menwie. Aka fa a ɛtɔ so mmienu a afei ne yɛbɛto wɔ na yɛsiesie, na afei akyire no nyinaa nso ma renovate no nyinaa. Ɛno nso mema a ɔmo bɛhwɛɛyɛ no na yɛ sɛ ka ɛwɔ ho no, ɛno nso bɛyɛ another bɛyɛ 1.5 million saa. Nti menim yie sɛ seesei yɛ me mmeranteɛ a ɛwɔ amanɔne ɛne wɔn a wɔn nkran no ehwɛ adwuma pa a meedie no, wɔn nyinaa nso aba sɛ wɔn bɛboa asɔ m'asen ama yɛtumi adi dwuma no. A ɛda a meyɛɛ sɛ yɛsi hospital a, mefrɛ me mmeranteɛ de hyia hɔ amono mu a yɛgyina hɔ nom a, yɛnya cement bag 50, which is five 500, 500 a mmeranteɛ no de boa me sɛ yɛmfa nyɛ hospital. Ne nti dwuma a meedie no asɔ ɔman no ani ama seesei wɔn nyinaa obiara de ne pɛ mu ɛreboa me. Nti Nana, kane hospital ɛnni kurom ha, nti sɛ obi yare seriously na ɔpɛ refer, ahefa na ɔmode no? Obiara yare wɔ ha a, akyɛn wɔ daa na wonim sɛ yɛ kwan nso nyɛ, nti bi a yɛde ne bɛto kaa mu pakapakapaka, special koraa sɛ mmaa no a wɔka wɔn no tira nyɛ yɛ a, obɛduru ɔdan no na akɔyɛ biribi wɔ hɔ. Ne nyinaa ka ho nti na kaa makoma a mepɛ sɛ di sɛ adwuma no. Ɛno nti deɛ meka yi nyinaa no, ɛyɛ aban adwuma ɛna sɛbi magye ato me ho so. Nti na yɛbɛka ma Ministry of Health ɛsɛ wɔn te deɛ yɛka yi a, wɔn ntwa wɔn anim mmerɛtwerɛ so na dwumadi a yɛde asi yɛn nan so no, wɔn nso mɛyɛ dɛ wɔn mɛboa yɛn. Nana, na dabɛn na hospital pɔtee hospital no bɛhyɛ aseɛ? Dabɛn? Yoo, hospital no ahyehyɛ deɛ, yɛayɛ sɛ yɛyɛ ntotoeɛ sɛ yɛbɛka ate sɔɔ ebi a ɛbɛyɛ bosome ntam ni no, efisɛ yɛboaboa yɛn ho apɛ nneɛma no bi agu. Nti yɛka sɛ yɛde aso bɔ fam paa na afei yɛbɛyɛ sɛ yɛ blocks ayɛ ready, yɛn nnua yɛ ready, sɛ adeɛ a aka yɛn iron rods. Nti Nyame yɛ adom na ebi a ɛbɛyɛ bosome nie no, yɛtumi de iron rods no bɛgu hɔ paa na afei yɛbɛka ate sɔɔ astart project no. Nana, police wɔ kurom ha? Police wɔn wɔ hɔ? Polisifoɔ a wɔayɛ yɛn barrier hɔ no, ɛna ɛyɛ ana polisifoɔ ba barrier hɔ a, kyerɛ sɛ wɔn ne apolisifoɔ a biribi si a yɛkɔ hɔ. Wɔn ayɛ police post ketewa bi wɔ hɔ, nti apolisifoɔ no bi fi ɔdan ɛne ɔfo ase ɛne abibi ase ɛna ɛyɛ a wɔn bɛma ante barrier no wɔ hɔ. Nti kyerɛ sɛ wɔn ne apolisifoɔ a biribi si wɔ hanom a, wɔn yɛbɔ wɔn amaneɛ ma wɔn bɛboa yɛn. Okay, Nana, police station a wosi ma wobɛsi resident ka ho anaa? Yoo, police station no a yɛresie no, yɛresi no as a district police station a residents ɛbɛka ho. At least ɛbɛyɛ quarters no bɛyɛ nnipa bɛyɛ sɛ 6 a wɔn bɛnya baabi atena, nti quarters bɛka ho. Na sisi a na police ne kurom ha, crime ɛte sɛ, Nana? Oh, ɛberɛ a mema ha no deɛ, na crime no kɔ soro paa, but ɛberɛ a mebaeɛ a yɛde nneɛma gu akwan so no, oh, seesei kurom ha menhu sɛ obi kura ɛkɔ, because nneɛma a na ɛma crime ne ba no, masi ne nyinaa no kwan. Yɛn nyinaa yɛnim sɛ crime bɛkɔ ɛbɛba baabi a na ɛyɛ drugs. Mmeranteɛ no involve wɔn wɔ drugs mu, ɛna ɛma saa nneɛma bɔne ne ba. Ebi a rough car ka basaa ne moto twie basaa bɛyɛ na obi di moto ba. Me ba yi, ɛnɛ me kurom ha, woto wo pɛ even wi atɔ a, wɔn camp nyinaa yɛgu ne nyinaa. Ɛsɛ obi pɛ wi ano akyɛn so ɔkɔ ɛyi ɔfo ase sɛ ɔde ɔkɔ na akɔ no a, ɔbɛduru ano na w'ani so atete, nti wobɛyɛ dɛ ade abɛyɛ biribi. Nti Nyame adom, crime deɛ, ɛtwerɛ so deɛ, seesei deɛ mɛtumi aka sɛ akyemansa a ɛtwerɛ so seesei yɛte yie. Asɛm youth unemployment ɛwɔ kurom ha te sɛ? Ɛno deɛ ɛyɛ worse. Ɛno nti na me berɛ a mehyia ɔman no, apart from sɛ project yi a meyɛ nyinaa no, mayɛ sɛ mɛhwɛ sɛ mɛpɛ nnwuma ba na sɛbe mmeranteɛ no ɛnyɛ biaeɛ. Ɛɛ in terms of adwuma no, mede m'ani asi agric. Me ne wo kasa yi, me ankasa makɔ site asase a ɛda m'akonnwa no bɛyɛ sɛ eka ahanan a afie yi ara no yɛpɛ sɛ develop de dua nkube. Nti imagine sɛ eka ahanan a yɛbɛ develop no, yɛmfa workers koraa no, mmaa ne mmarima yɛbɛtumi afa nipa bɛyɛ sɛ ɔha ne akyire. Ɛno akyi no, aban de aba sɛ community mining, yɛ involve youth no. Ɛno nso, meretu ho anammɔn a yɛreyɛ nkrataa sɛ ɛbɛyɛ a ɛɛ asase a sɛbi yɛwɔ nsaase bebree. Ɛno nti, yɛgu so a yɛreyɛ map na yɛde akɔma Minister of Lands and Natural Resources na wɔahwɛ process. Na agya yɛn mmeranteɛ ne yɛn mmabaawa no nso, nya community mining no bi wɔ ha a, wɔn nso anya adwuma yɛ. Ɛno nso bɛte unemployment adwuma no so. Nti prɛwa nyinsɛn wɔ kɔm na tete sɛn? Hey. Wahu sɛ kuro biara a adwuma nni mu no, yɛsɛ wonni biribi yɛ ɔbrɔnsam bɔɔ paa. Nti prɛwa nyinsɛn deɛ na yɛ rate ɛkɔ soro. Ɛbɛyɛ na ɔtwe mmienu ni ɛna meyɛɛ sɛ me meyɛ August born. August biara medi me birthday a mekyɛ nneɛma. But this year meyɛɛ sɛ adekyɛ no bɛkɔ obiara a yɛwoo no August wɔ kurom a mmabaawa no ne mpanin a obiara woo August. Na afei mesan ka too hɔ sɛ ɛfiri August ɛkɔsi February a mɛhyɛ fa no, ɔbaa bi a ɔbɛwo biara no mɛma no saa akyɛdeɛ no bi. Nti mebɔɔ dwa a na yɛrekyɛ saa nneɛma no de ama mmaa a na awo. Afei yɛnya mmaa bɛyɛ nwɔtwe. Na akyɛdeɛ no mu na meka sɛ akyɛdeɛ no a mede ma no me me nsɔpɔto mperewa nyinsɛn nti obiara a wonya mfie du nwɔtwe a wonyinsɛn no makyɛdeɛ no bi nkɔ wo nkyɛn. Apemfo ɛbɔ hɔ mekataa m'ani teeɛ na yɛ sɛ bebree ayera na yɛ sɛ ohun sɛ nipa a na ɛwɔ no about 80% ɛyɛ teenage pregnancy. Ɛno egu so ɛyɛ dɛ ɛretu wɔn fo ka ho nsɛm a me ne wo kasa yi me ne Ministry of Health akasa sɛ mepɛ sɛ wɔn ba na yɛyɛ program a yɛde bɛ educate sɛbe abaatan ne mmabaawa ne mmeranteɛ na ɛwɔ ha no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ mperewa nyinsɛn no nso bɛkɔ fam. Yɛdase bɛ wei deɛ fa wei twa to ma yɛn. Ɛɛ yɛrekɔ rounds no, ɛɛ yɛhu sɛ tourist attraction place bi wɔ ha. Ɛɛ yɛnhwɛ waba yi no, wowɔ anisoadehu bi sɛ wobɛ develop hɔ na ɛhɔ nso. Ɛno ka nneɛma a mede too dwa no ho sɛ ɛɛ madi kan ne Minister Oppong Nkrumah, Minister for Information, ɛna yɛn DC Asamoah akasa a wɔn ama ɛɛ tourist ministry no aba abɛhwɛ a yɛgu so tu ho anammɔn. Mpo me ama yɛ sɛ sɛ wɔn ama amɛyɛ a ɛsiane sɛdeɛ ɛhɔ no tie nti no yɛde ato yɛn ho so a mobɛhu sɛ mokɔ ahemfie no anim hɔ a yɛtwa blocks bi gu hɔ. Ɛyɛ ɛ tourist center hɔ nom ɛyɛ no no blocks na yɛtwa nyinaa hɔ ne yɛbɛto wall afa hɔ nyinaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi asiesie hɔ na afei yɛde ato abɛɛfo ayi so na obiara aba abɛyɛ dɛ aba abɛhwɛ. Nti tourist ne deɛ ɛyɛ ade a ɛno ka yɛ dwumadi a yɛpɛ sɛ yɛdi wɔ twerɛ so ha no. Ɛna tourist no ɛyɛ ɛyɛ dɛn? Ɛɛ yɛn nsuo a ɛwɔ ha a wokɔ mu a ɛnam adwene ankasa yi wotumi de aduane ɛhyɛ n'anum woduro no abɔ nsa no a wogyina mu a na wɔn ba na wɔn dɛ ɛyɛ fɛ paa. Baabi no a wokɔ a wobɛhu sɛdeɛ yɛha nsuo no adwene no ɛwɔ mu no ɛteɛ. Ɛno nti firi berɛ a nananom bɛtena hanom no a nsuo no yɛbɛtoo so a yɛbɔɔ ho ban bɛsi no no ɛyɛ twɛ so nipa bie ne hɔnom a ɔde n'ano koraa aka emu nam bi. Na mmom wokɔm na nsuo no ankasa ɛde ma wo deɛ a na yɛ sɛ ɛno deɛ wayɛ dɛ na wanya. Nti apart from that no atwɛsoni bɛbie ne hɔnom a wɔwe ɛnam wɔ nsuo no. Ɛsiane ne dwumadi a ɛdi ma ɔman no nti. Nana yɛpatwɔ yɛnhwɛ ɛɛ yɛbaa yɛabɛhu sɛ watotɔ instrument bi de ama ɛɛ youth no. Ɛpɛ sɛ wokyerɛ mu kakra, adɛn nti na wotɔ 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 de maa? Oh, sɛ na ne nyinaa yɛ nneɛma a na mehu sɛ ɛda ɔman no akoma so. Mmeranteɛ no, ɛbaa kɔ ayie bi ase, na mehwɛ sɛdeɛ na wɔto dwom, na wɔn kyɛ sɛ obiara wɔ talent. Na sɛ obi wɔ talent na wɔammoa no a, talent yi tumi ayi. Nti sɛ na agorɔ na wɔn worɔ, ɛyɛ dɛn na wɔn nyɛ nneɛma no, so wɔn kɔ nkran na ɛkɔ han. Na sɛ ah, ɛne mɛtɔ bi ama wɔn. Nti ampaniampa a ɛɛ February no a yɛbɛyɛ na makɔkora no ayie no, ɛna mekɔtɔ set instrument ne set ɛde maa wɔn a seesei wɔn akwantwa wɔn twa kɔ nkran ne ade no. Ɛnyɛ no nko, dwumadi a medi no kurom ha deɛ ɛyɛ bebree. Ɛm sɛ mobaeɛ mu a moatete bebree. Na nea motie bia nso yɛ nokorɛ. Ɛyɛ ɔman no ho dɔ nti na ma metu saa anammɔn no. Na apart from that no, wohu sɛ wiase onipa biara ɛwɔ akyɛdeɛ a Nyame de ma no. Ɛyɛ m'akyɛdeɛ ne sɛ mɛyɛ adɔeɛ na nipa a sɛbi wɔn wɔ ahohiahia mu no, mahwɛ sɛ ɛyɛ dɛ yɛbɛyi wɔn afiri mu. Ɛno ne me nso me deɛ. Ɛno nti na me manfoɔ bɛyi wɔn afiri ahohiahia mu. Mebaeɛ yi, abaatan wɔn mfira ntoma ne ade nyinaa. Me maayɛ korakora a mama ntoma bɛyɛ ahenum, ɛpo ahenum. Frequently mede kyekyɛ. Nti. Na afutuo kakra bɛkɔ ama mmeranteɛ no na afei nso adesrɛdeɛ bi bɛfi soro aban hɔ aba ɛno nso wobɛtumi Yoo, afutuo kakra a meka nyɛ sɛ bi a me mmerante koraa yɛ Ghana man nyinaa mede ma mmerante ne mmabaawa ba sɛ sɛ aduru berɛ a sɛbe mmeranteɛ ne mmabaawa obiara pɛ nsanodwuma pɛ biribi si n'ani so. Ɛnnɛ ɔman yi, sɛ ɔde wo so ho bɛwura Greek mu a, yɛwɔ nneɛma bebree wɔ Greek mu a sɛbe woyɛ aberante na sɛbe wonni bi koraa a, wobɛtumi ayɛ a ɛbɛma wo sika. Bio, adeɛ a yɛn mmeranteɛ nso metu wɔn fo yɛ sɛbe nnubɔne nom. Sɛ nnubɔne nso wode wo ho kɔ mu a, ɛma w'ahoɔden nso yɛ dɛn? Ɛkɔ akyi. Na mɛfa saa akwanya wei so nso ama sɛbe yɛn mampanin ɛyɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne sector ministers no ha wɔ a wɔyɛ pata mu ha yɛdi kan ɛyɛ yakwan yakwan atete apansam ɛyɛ me ara me papa ɔnaboa Amoako Ata me papa no no ɔntwa n'ani mmɛhwɛ Akyemansa Yɛ kwan baako a Akyemansa ɛtwerɛ so. Ɛyɛ kwan bi a ɛha yɛ tete yɛn ɛfiri twerɛ so ɛrekɔ kɔ Aboadi nɔma one nɔma two. Yɛsɛ yɛde ama contract but bɛsi nɛ mebaeɛ bɛyɛ 2 years ni a ɛkwan mehu sɛ yɛde ama contract saa na ɛteɛ. Yɛsrɛ wɔn. Yɛha yɛwɔ kookoo wɔ ha paa nso akwan no nyi nsuo yi totɔɔ yi wontumi nyɛ dɛn ɛmfa mfudeɛ kura mfiri ɛhɔnom ɛmma. Yɛsrɛ aban sɛ ɔntwa n'anim mmɛhwɛ yɛn.